na hokwa toda obe pimpim o pimpim obi nwum se otare a na why ena ye wonkomo pi di na ubehunu ne nti a okopi ho na wo ye batan na utie mi wo ye agya na utie mi a be ba cha wo hye no nso se se oba kraw se opese otu kwan a aya ye nhwehwemu kakra na ye nua bai wa ko senseme ye wonkomo di pese tof azai nyame adom se de pem so kakra nyame tiase nyame ne hene bibia be okay o chira your birthday anio adofo nyina da good enti opportunity am pese ye de ma your listeners any viewers ne say o special package bia o pese ye de ma odofo bia tini o chira special wa utie mi bia ochina te ase na mu no ba bia be far no akosia wo special ayi bia pese ya present ma odofo bia okay ya pese ma opportunity nice one obetimi afre no waka kire se tofi mega odin di sei me dofo din di sei ya me pese me de ade we ebre no na me pese obegye no sompa I was your said the concept in it here. Nti wo ba ha wo pa wo a obetimi aba wo pese obetimi de agyaye na yen ya frɛ no na wa begye ade na apese ode che no no enti ochena na menim ti ase na mu no ka no wo bibi apese ode che wodofo no be kama be sweet enti number is 0244 80 9641 0244 80 9641 we mfane nkohye kwanche bia mfa nkoma no man nya oni nko ami no yes ma wiase nyina hu say yes udo obi na apese o che na de na nya ba bi keke eye sompa e na ade be che no o chena anti Facebook ni YouTube no o chena kra de bia na aja ya sere management bia na om de afa TV so amaye ni akolive so na wo bibi apese o de che odofo a obetima begina ha present wono a no beba ha no wa ba beje na odi akire wiase nyina se odo no mpanyin se aboa sansa o so fa ade a odi kire enti we ya kwanya ema wo ye warefo wo ye obi a woni no bonkomo a ebedane awade a na wo pese vast day no wo bibi e ye gift akosi anya ne kase o debi bibi kiti bi a wo pese odi che wodofo no ba me yeni kan hu ne ne na ya frɛ wodofo no se de be ya ochena no wo ha no so wa ha na wo de amano na wo de mano a asem bi a opesa wo ka kire no no na wa ka kire no anti I want to back no ye be has ye china it is 024480 9641 024480 9641 ti senka bia akosia opese eye birthday wo che masi bibi so ho ubetimi dia abre ade no enhia se chinchina uma yehunu ade kro o de ubetimi apaso kama eno an say owura boatin na watro na ye ya frɛ ni say ni bibia bedi ha na ha nti wo chena ye car ne yetu a ye kyeche ne manko a wo chena te ase nam car ne yetu a ya ade kye nko a ne ye kye aha eti wo a utie me wo ye maame wo ye papa aja oluma kranche oluma de da na beso che oluma de a eno an se wo de ba eno an no o frɛ ye no be bon komo now the o partner no number amaye simple wo china no de na are mame ana vals de men kan o so bi e che na dofo ade so doba anti ma de enchi nti ade chi Sompa 93.1 ade wo ze enka ne na ade chi some say ade na o me de cha de ense so ehia so ka ma yete anti okay minister wadaroma tofa register number 1 nti wo china meme de no sanu ne yebedi ka present sama de aka na ba unza sa okay mate na oh no problem za de me pass na ade akofie ye ade no so ye miemu ha na agogo du fie na obiemu na obi ye shi
eti awuzi afo se da medi kan no eti ochena te ase na mu no ade nko na ye che eti utie mi anwumre wo dofo bi apese vast day wo chena de ma yehu fa oba kro ana fa be makro edin ma yen wo de ma yen a ye be frɛ no te ase na mu na ha na ochena na wo benya se wo de dofo kire wi ase ochena de nya asem ketwa kra chena nya asem ketwa da te wo de ma no wi a na de opese wo ka kire ne kire wi ase nyina no na waka simple di eno ansa offer 0244809641 na producer True din na ya chọ partner so din na ya ni a ebekoso ochena di agozia dia dri die yenko na minko kajeti Dubai yes se unim se agozia me de eba tare pam dia ha unim se BJ design Kumasi Pankrono market ono na pamintadia from Hasi besi Sabri na last week so obeka ya ye show no owura bi freye ebe kan say aya BJ ba ho beto material enti o magibi enko pamma me za kwa ne di no boshe so nice one wadi no boshe so vat afere kra mesi ne ya kra wa frame was it Tofi tambia BJ beba ho no opese opam bibi ma onche me material ope na omeje mpamma agosia adwuma de ede o ya dana sedodo adwuma de ede Gladu German Enterprise oh yes ni dini e Kwabram Ponsa Gladu German Enterprise keyeti Dubai yes e ho no wo di bra me da se wati papa da se bi mra bio no ni asem eba mo na bi aso producer so na bi so aso so so da se bi hwe yeah anyuma wo ya nyi waketu ya ne hia wo o debi nya ketu ene de no so ho ha ndi owura kwamra nyankopon hira wate vat wa manage mi nsam ndi wo chena urade adoma ne material na ode mu abije no eno na me dibedi me vast day no wo chena nyame adoma tbj ene ye wo so ogina so pam na wo chena nyankopon ya adoma me gigim chena me di bronya me baso ana me de I biscuit na crackers na me de bia tum kom eno wa charo ni size davi so wo be di bronya no de abe present me de na mame na ye kama na nya no obi cha obi e obi cha material se na so wo cha ye ayi meboa producer wo den okay enti wa chira me de ope chira me de ope na o chira me family producer nke anya de e wona me bi so ase ma bi sa producer ase ni wanga sakwa nim de ope minya mizo bia campaign mizo na manya 5G nso aka ope sensen se ka minya uturi nyina kwa kugumi de mu ase nka mani be ami hu mobo agozi ayenko I was for your chacha ye ho nyuma ko bia daroma anasi hunu no ena so soya tasia ye de ebesom comfort extra comfort limited one maso asene aya mattress papa woda so a ebuawo ebrepam ye beka won ho nyina ho sempa Tofiakwa e de akere na so no so ya Bolivia Enterprise nso ni e future life smart food and odiabra Silent Night Guest House and Event Center nso ni waso pepe papa dama ho atowo a Silent Night e wonum na woso kɔ we ne nyumaku ahodo brepam ya beka won mu nyina ho sempa de akyerew na wakɔ akɔpa nyumapai bi na wato abusua na wosua hunu no ene de ya abakwasem ene de namo enwoma ya to ne din osaberema eno ne ye baba kenkan ede amawo no na ayemfa sedama of adejatin na daworoma ena nwoma ye be kenkan ofa na produce yesa so no ise kurasua hu no wonam de ama no se maka yan se da se e bi mra biem ti ye wie ya emesa na foforo aba na makwa akwaji se abakwasem no a na ye be kenkan na bie ya dwenem okay enti wo fa me ya no wase pa abusua nwoma ndide osaberema se na medi nkan aboso no owura your friend say e owusu krantin one na tro sa nwoma yi
na ayabakwa a adahwa che afi apema hanso aduasa miensa ekopem na aduasa nan so 1733 ekopem 1734 sa bakwa sem ye bekinti achapa wotetia emfie no ereba 2023 ya yewomi ya na se ache ya enya semketwa na shanen so se abakwa sem bia no empempi no yeka edefa kuro anasempo oman bi ho na ayana eta carry oman anasa sa kuro no yawo amane bi a won fremu atete ne nkoda na bi a woman foforo bi anasa kuro foforo bi de won fa so a na entwei sabio nyese bi a yebetena ha na yaka obi abakwasam de aka ne yawo anasa bibi etesa nemumu no san yebeya yebekaka ye ho ekwan ya ye nananom fa so etwero nwoma bi de to ho na enene ne nyina no da so ye nkai dum ewo ho no eno titiru nti ena ma ye kenkan enti wadawro masa wote bibi wo mu a enye se bi de kai wo yawo na emom san yebeye ne yebesua de ade afiri mu ntia eye sua hu no na ya sanwoma yi ase na yenkaka ye ho kakre sua hunu eye sua hunu ne muo no enwoma friend se osabere ma no na wo man bi a friend se akwamu na akwamufo no wono hene na wode na nansa sesyeku na na enu wotumi pa na nani monyam nso na doso anam ne tumi a na owo awa akwamu nti no enam so ema na wo fa asefo mienu bi ya ye fra baako oten agyare ene wo hofro nso ade oten abransamadu wo mienu fa wo man bo won mo bo ene atutra sam de won mo di bebre enam saya so ema enkura hodo a na atwa akwamufo ho ahia no won mo fa wo yawo ene amane pii mu na sankuro yi aya ka ho asemi ebi aye akuapemfo guanfo nso ka ho ana fe chiponfo wom ne nkrom yensa na atwa akwamufo ahia na yawo ne amane a won mo fa mu mfie bebre no enam so ma sankuro mi yensa etena ase eye sada bi ebre na wie du se wako adane da nyina wom ne akomufo kokko na nansa sese kunne dom de won musunkuni mu no omutumi eboa na saa de so na eso wo mo no omuyi firi wo mo so meka senso na nkrami ansa nyina no na omu ne hene a wodi won manim na won mo de na kwakwa sa asofo ne krom panyimfo ena na didi so na we na da kurubi won mo nyina bo dwadata eni empanyimfo no mo nyina tanatana se ma krom atwa won ho hyiae aye se won be fo mo adwene na adwene won mo fa no aye se won mo ntena se e ma akomufo emfo mu no mum de biara da e waso mo keka wo mo ho na mpanyimfo kura so pam hufo a woto ne bema na yeka nso akomufo no munye oman a won mu hwasa e ba ne ntokwa ne ade a na won mu nimude enti won mu hweso adwene wo bia de ne de bae we kan we na we kan we afei na de twako wie ya ne se wo hwe akwam ho no a oman bi wa akire ya eno so ye frɛ se achim abuakwa na sa achim abuakwa no won mo ya kanfo kan ya enye nchen ya won mo hene ya wodi won mo nimu
nana ofori panyi na sɛ wotiatia abakwasɛm nso so akyemabu akɔfoɔ sɛ ba no sasa yɛnkɔsa a wɔn mo yɛ adeɛ nti nkuro miɛnsa ka wɔn mu bɔ mu yɛ ne sɛ ɛne ade nti na wɔn mo nkɔ wɔkyɛ hene no aso na wɔn mo nkɔ srɛ nana sɛ deɛ duru na no yɛ ayɛ den nti wɔn mo wɔn mo dɔm a wɔn betumi di akɔko no ɛko yi a yɛka nso nyɛ konketewa nti sɛ wɔn amoa wɔn ho yi a ahwɛ de asɛm besi yɛsɛ nkuro yi wɔn mo kɔ yi na wɔn kɔ ne sɛe wɔn mo so adwene na sɛ wɔsɔ wɔn tu bɔfoɔ na wɔkɔ ɔkyɛ hene no aso ɔsa barima abakwasɛm a emu du yɛmfa seda ɛma extra comfort limited wopɛ mattress papa wobɛtumi ada so na wɔfili gwenza a ɛyɛ extra comfort limited wɔn mo mattress yi ɛyɛ papapaa abusua wei no wɔda so no na massagew ɛyɛ onipadua no mu adwuma wontin no wɔnam dua no kware baabia ɛgye ne deɛ ama ho atɔ wonim sɛ nipadua no na pɛw no nko a enti sɛ yadeɛ bi ba ne bɛbɔ mu a na menim ne de ɔhaw kɛse aba bɛhyɛ wo so ɛno nti na extra comfort limited abade ama wo sɛ bratwoma francho yɛbɛnfo ase mattress no sɛ yɛ queen size king size student mattress hospital mattress no deɛ kaka ho abusua yɛwɔ dodoɔ no a yɛde bɛma ama ho atɔ fa yɛ homa no ɛ na ne yɛni nkɔmmɔ ɛwɔ 0242 810 705 0242 810 705 yɛbɛgye wo so kama ama wo ho atumi atɔ ya Bolivia Enterprise nso nie yɛde Future Life Smart Food ɛna aba 23 vitamins and minerals also 19 amino acid omega 3 wom selenium wom high energy protein and a dietary fiber emu ahoɔdendeɛ no dɔɔso papaapa wɔn mo wɔ asikyerɛreɛ pressure ɛne deɛ kaka ho no ɛyɛ Future Life wɔn mo nuane bi na wɔsɔ die yɛwɔ Future Life Zero Future Life Oat Future Life Protein Smart Fiber ɛna mortabella ne nyinaa wɔ adwama so deɛ ohia biada wokɔ akyerɛkyerɛ yɛde mu fa kyerɛ wɔnom wɔn bɛyi adure bi anaasɛ mpo aduane ama watumi adi yɛwɔ sofla alignment yɛ ne multi home ɛna di nhwɛni mu yɛ homa no yɛ 0246 010 150 0246 010 150 Silent Night Guest House and Event Center nso nie a European standard pepepepepepepepe what da one more said the other kwasi broni krom e won so ye kama de bia me hawa dwene environment ne da cool say what pono bi wedding engagement outdooring aya ho na kwawate na ntumi emwa o ye ben IPT container no one mo a wotra police station no a next junction e ho na obehu yen ya ho man ye 0596 103 338 0596 103 338 and 0540 942 916. I was here ochina vast day na ho na ekodi no. Silent night. Nti say wo krom ana wo pe ba bi a ochina wo de odofo be kwa. Ho be ye de papa. Na wo so de no ko. Titia. Ye me de bia how adwene bia ni. Ehwana was and I was ochina nso ke adu birthday. Oh, I see. Nti ochina no. I know say the show no so no work nti de be ni say wa be ko no ho akoto bibia no. O wa chede o de be che free. Nice one. Nti ochina birthday. Ochina de birthday. Nti me say no me try say ke adu. Me zo no. O ji me zo na wo ji ke adu ovi no. Ba kon so de ama me. Na ese menya na do. Na wo de wo se me boa me ho ntam na menya ne. Na me wura ya afi. Se wo kan se sia na makai. Enti wo de gimizo baako. Na se mate. Na wo ndi wo ka se wo nko wo ndi na ba wi ase wo. Na olma wo de ayi we ya na chema ni. Se obi di ni birthday a. Ono na wose wo ye bibi ma nkrofo ana se nkrofo na wose mo ye bibi ma nipa na wo di ni birthday. Ba cho ni nyina yetimi ye ma yi.
Because boss can't friend me. No say. No say na mo Sompa for there na mo yama me birthday. I don't want ye. I know one ye. Na ni e wo. Kwa mi ahe. Ye wa na kasa. Edi I for silent night nyankopon ya adoma. Enu aso me ko. Oh nice. Me ko e kama. Just ura ho environment na nkasa na wani agye keke bibia da na kwan mu nti o china birthday ni de o so dofo nsa ho ana ne ko bibia da na kwan mu na ye hwese bia china no ye birthday sa na bia o de live man bitua so ho a ka china me kwa perform ho One I go perform. Oh yes, me kai. Ne wo kura dem obra. Oto obra. Yeah. Yeah, I was ya. Oh yeah. Why na some hu ni papa. Oluma asem na me. Na handsome ne ka no ha. O na go perform. Yeah. Na only oil composer. Ore. Enwuma hodo bebrebe wo system no. Obena kam kire wo. Akozia. Enwuma wa tworo pa. O papa wu mi o. Onyom de na hetie. Oh. Aya busa. Bo na no kwa mageni na to ye. E no di odi shi. E ti onyom de na hetie. Aya busa shadi. Aya busa shadi. Me ba shadi. Enye di obi ato ama wo. Mese wonyom de na. Na ko se obi na be ti ma. Bisa ma bo ahemanum se tama na o mo to nwom bebrebe no. Obi na tworo mo na o mato. E ti wo tworo. Wo de so ye singer bra na me tworo nwom. Bra na tworo nwom. Oh, yes. Me nua bi wo ho ma ba mo atworo nwom. Ono ne de na one ne de me be sam tworo nwom na akoto gu hu animu ase na wi ase obi e Ore oluma bo nwum bi o se abrochire nwum ni de o nwum ye de abrochire fo no obi o twa nwum bi na o de ba obe hawa dwene sa nwum su tim se nkase ya na mu Ghana oni mu tire si dim nwum enim nwum tan to da wende but episode de ma fa wolo Maza we fa mi ko to panyin bi akọ hu na kina ko ya fra mi court okay we are for no na papa ho si maduasa enso na che say ye be ka jagum den ena me nua ba bi wo ha me no e ba be din komo na enukure ni oye na dwen so opese otukwan na amani huna wo hunu no wiase no ehon komo ena ye ba be din ima so obama me kwan a me pesa me bonnwum bi ansa na me ne nua ba ya hye sa program na se se wotie me ebia watu kwan pen amani a wo hia no what the 0244809641 0244809641 hwe ewiase obi antu kwan kwa wo panyin se obi betu kwan na e wase wanhwe ya obi betena baabi no waka se Ghana e de chen baabi a ndi wo kwae den yetete ha yenuanum bi fra buruchire ba sare on beka buruchire asem no wo hwa yes wo okwan yes wo san ko no kwae den wi ase nipa ntu kwan kwa na onyumtuni na nakwame ampadu se memenya sansani o eya control ntia ebia bata no matu na madane o sansani e wo ba bia me wo no se wo komi kuromu a kame me di hene nanso akwantu adadi me abeduru ba bia maduri enti se mabetena wo nkyɛn a susu tete me why Yes. ama yenu aba na hyase isu ko sha ma me raho David I was seeing gume I was young for Nanado president nyomtuni ose dan entisa daka kame bakumasi nkame de some ti sematu kwan na mabesue wa nya sansani na yemi na me pese me bobrentia na wiase saudi utiri pempem a
etoda eyi ma wo yenu aba na kwantuo no anye ijama no enye sansani na eye no ana onni bibi yo ne mum no opese ono ne dachi eni na busua dachi esiye ako una mane awsia gome hey what the enti we mra aha aye Sompa drive
Aya kwantu ho asɛm Sompa no 93.1. ɛne na menim aha ne nam toda obi atu kwan firi kura wo firi mu kuma se no wabɛtena efia wotim fie wura akora timi nya akokoduro ka kyɛ ne sɛ ose ne uni bɔbra ko si kuma si fie ɛnyɛ sansani no wɔyɛ ɛyɛ kwantu ntia na nampadu akyerɛkyerɛ mu a sɛ ɛtoda obi pɛsɛ wɔbɔbra ɛno nti na otu kwan obi so kura wɔ hɔ a aya na ɔyɛ ɔba awo nti na ɔde ne tia dom na wakɔyɛ baabi hɔhɔ nanso aya na nipa bu ni sɛ ɔyɛ sansani na nampadu toa so aka sɛ obi wɔ hɔ a na ne maame ne papa kura wu agya no abusua so amfa ne nyɛ hwee nti deɛ obetima ya ne sɛ ɔde ne tiri bedom ewiase obi ntu kwan kwa anopa yenua anwumre yenua bae a mene no bedi nkomo yi menim deɛ ade ne tu kwan ɔhema akɔ aba ya isu ate ya isu na ya no watena fa akɔ ama me why me pese ima we na ya mumie mu sɛ de bɛyɛ a mesrɛ wo ebia ho ɔdan ho kora no a okay me ba che wona nampadu bobɔ nneɛma a me hyɛ ase ana me bɔnwom no me hyɛ ase sɛ me kasafa akwantu ho a na wusu ɔba aden bokosa nya bokosa kasa den kakra ma me why bokosa nya bokosa me wie JHS 2007 me wie na me father free Sompa 93.1. na yesusa na ha bom ma me wa ima aha wo de me pese me kyerɛ sɛ o voice no machu no kakra ma me why aha na matiefo no nte wo nka yi mini kakra mi sa we ade na ade utu kwan ahokyere nti na ade utu kwan na de na ade utu kwan father free mu no na ahokyere kakra wo because na ye nine me meto so for ti o ma amudi machi no mu susa ti no father free mu sana me ma me ho mfa no Sompa 93.1. me hwe situation na me ma me wo mu na me hwe me nwa mo nketo na me raho to papa wo ye no nya sɛn papa wo ye me fa na sɛ na me wie GHST 14 years. Now 14 years. Enti wo se na mo ye 9. Ana na sen di wanim. 5. Na 5 ne di wachi. Me also 4. Wow. So yare doctor say mo nya adwuma. Tina se bed ni nyina be gu nua no mpanyimfo so. Ana na omo so asetena na te sɛn. Ora empre ho ye nkomo ne edi. Na omo no nso unua mpanyimfo no na asetena na te sɛn. Enya better because nse na yesusa afa na bi su adwuma. Na na ekeke ka ho ntino. Na ma eno omo wow. Ti ana popi so asetena mu di nti wantimi anhye da nyam sika bia na bibi. Afrim. Ti Mr. Debbie, minti mentra wasa na me call tema na me ko ton so na me amde me ho beto adwuma na me sua adwuma ya motre na moti kumase ana ba cho Debbie nti baabi ana mote no na krom kakra ana ase na krokituom se me ka krokituom ate ase na krom kakra okay nana popi adwuma na oye no na edi kakra ba fie mommy so de ne ka no a na mommy afa de doctor sama wonya adwuma biem popi na oye fu se koko wonse koko nso de afe na ba ene nyo no nkwan so de a nti afe no so de a ya na kakra ofi okay timi ma me so ba kumase a na fa enchense ne sa no ma no nse koko ba sa na bebi akoko wo no ye a omoton sa omoto sa ne ma no to be fa okay no de ko na wakwakoto okay okay ti yare bo no na yare bo popi ni mo mi nyina nti asa obi anya sika na o de sika no hwe yade
there's a poppy adwumaden ne sa brebebrebe na ekobo no yade oh etimnation mu nyina no koko no adwuma na namoye ye o ne de koko adwuma na ne ye free school ba e de ya ko fu okay enti uwie JHS na chese olman free mu momi so yare okay ana wo ye wadwene se wo be kotema akotonsu adwene na ba utrim because wo ya baba wa wasi so when you from 14 years ohun susua umu miaye busuani be na e wotema hwan na so onsa de ukoye na eye den na utimi fro ka free baabi a wo ekotema momi anka se da bi me ma wo nko ana wanya unuanom bi se da bi usa unyini ya ma wo nko nkra tema na tema kora wo kona hin na wo kwa akoda sa niam we no de na ba utirimu a ema utusa na mo no ase mi wi school na me ma me nua baako ewo ete hono be to ndi ono ne wa wo ne manyina wo hono ma wo te hono awotama ho okay sisa ne ka se me mbra me entra hent me ton so ne bo 5 ana ma ba fia be ye aduane e de ama ne ma no okay ti eno kra no me wo wa mi ton so na ja se me de mi peska wa ko sua adwuma mi ka bi nshem Saturday bi ho no frɛ me na mi chi so na me koye no ka che me se wakwa asole na ne sofu bi se busua ne mpanimfo wo ti wo ma me nko back nya wotre ono a na to nsa frɛ wo se bratema me entra na wo to nsu a na wo bafia be aduane de ama ne ma ono na ne ma yesen nti die para na wo ye no wo nkwada no ho ano pa se udwaro mo mu ko school a ko jo mo kwa mo mu ko school na wa ba abese akwa ko to nsu okay na sa umai no ana sa wo so ano na oni ahoden a wo ka obetimi aboa wo se o mai ko ne manu ko school no nso obetimi akobi o awon di bebre kro be boa me ma bebre aka beta busu mo nsam de e bia menim no ka esa onye hia ni se nko ntimi ntoa wo school so ana se ontimi fa me nto adwuma mo ewo ho na nsuo na akoton no eye ono na agi nsuo no ma no wakoton e de abre no na watibia ma na fridge ben hwan fridge na wo de adwuma fridge ni ono ne dia ntimi ton a na ya chemo 3 ono be fa ba ko na me ma fa ba ko ne ba ko atwa bills na unyeska Somo na unyeska ya nisa osna ho ye fita muntina nso ndi o de ko hono ma na o moto ntimi de ba ska minya ya na ya chem miensa na o afa mienu na mafa ba na ewo utrim se bra wo bre no ebia okoton ne ma na kra ska no obetibi ana na mo kan ti no na krono adwene ne utrim krono adwene de na ebi ne metrim sa se ko tin so sika na se because nzo no nim se wo to sachets ba ko aye sei okay na wo de beba okay ti eno kra de na ni ma adwene mo sa enti san su ton no wotema ho no na wo ya baba wa afi na wo bobo no fo na onam magazine ti se kumase swami magazine boys esua adwuma yi na bi nhawadwen o ma hu sa na we ho ne de e de ne a o mo be hawo okay o ka kire me se so obi ka bibi sa kire me a e a me kan kire no okay to obi ka bibi sa kire me a kofi a na ma ko kan kire no ti be ko ka kire na na ba oni ni pa kwa na ba be kasa se miswa ti mo mfa sa adwin ni hye and two trim wow enti dakro uda sorry ye na ofre wo sebra me besa me hwa asem no se o sika no de kire wo eni se de e ba o ka kire wo de wo yeye sorry no ofre me se wona me won komo no na me se ma ti me call be o won no se o kwa sorry ti ni sofu se me mo na me ntram yem na busua ne mpanimfo wo
mbayifo mpanimfo wo ewo mo mbetimi ahwem nya ono na esesa wo hwem nti o ma me nsan ko back o se ne sofo ene bo na mane se abusua no mpanimfo wo mu o mo na e wo se hwew nya ono na anya ono na e wo so hwew nti won san ma won ko back o ka sa asem ne kire wo no me besa me hwe because menim se wakra wo krom se me kotema me koya adwuma ti wo namfo bi a wo no mu ko suku data ma na asabi mutie krokituam wakra wo mu na anya hwe no obi anim se ama ana akosua o kotema koya adwuma na o ka sa asem no kire wo no me besa me hunu adwena na e ba otirim o ka sem se me san ko back no me yam hye me ze me ma menim se me be pescaba Menim se me pescaba na me se kwe me kwa mami obeyden ara hosem insuati na no ne tie no aduane sam na oni haw na odidi ma obi diye na odidi ma me bidiye da se waka no kre enti saada no ka sa asam ne kire wo no de na wo ka kire no ana me ka kire na say mate because minni nyina so bia ana tema hono ni ba bia wo ko nti se wo se me samla esa me samba Sompa 93.1 to ka de chi na no ka kire me se na me kwatambe se hade aye de kwa na opesa me nko nti na me se meko na mi bobo me huna me ka kire se me wi no be ja me kwan wo circle na me ba back otika mu banyina na de na wo trim ameraho me bedu ye krambo me ma me sa won kasa me ade nti na mako tema na mantna hono tina ma me adwen ye ne se ebia wo na wantumi antena nti ono afre no ne kasa ye no se ayi ono ana e ma me ba ye na nyame na me se mentna ti skaka kra mi nyaye no na me ya me nante e ko salum na ko hu master na ka cha me pese mi be sua adwuma okay na obeje me say za tam no so obeje me 100 cedis okay me ka cha nsa me sra no 100 cedis de minya si want me so na o cha me 20 cedis za sa ko 80 cedis na me to ase 20 cedis ya se hona ka fu no yankopon kwan ya be fa so awu ko adwuma obediti Sompa 93.1 kwa fa so assistance disinu betria no to 1000 ne yengonya account 20 nde wenya atwa wi aka ne aka ti o yere tua e de tua yankasa sanda na makoton nsuo ti mikoton nsuo na de menya no na me de ato ho na me twa susu nkakra de menya 10 cedis na menya na me de akwati subi se 5 cedis na menya na me de akwati subi te adwuma no utimi sua wie adwuma no utimi sua wie o sua no how many years Sompa sua no 3 years ehun adwuma no epon ho tunim 3 ye pa we sure ti neso obi say opese mo friend say work and pay me boa so obi pese woni eye sa adwuma no a obetimi aka say unim adwuma no won sa no unim wasua adwuma no yi usua adwuma no wie pon ho no na wanya wadun so de be adwuma na misua adwuma no wie no na osua adwuma no wie nti say bia na first no say work and pay no na na mi se ni wono won say na amanfo pa adwuma sua ne mo okay ti master bia o akwala ti na work and pay ni se ni wono say nei won say na adwuma sua no ni pam pa adwuma sua of late yeah yes ti say first no ti no ko pasa no wi say de na bia wo fi ana onipa ba ku bia ba ne bia wa ba ma na no kra say na abeje no mo kra pa wo ntwe na Mrs. Ana me kwa no hono frame say akwantu obi aba sa o sister no a okotena ne nchen wo tema
a ɔka sɛ ɔntumi ne wo ntena because efie hɔ no ne sɔfo se mpanyimfoɔ bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wɔn mum na hwɛ wo nyɛ ɔno na wɔsɔ hwɛ wo hwɛ abusuafoɔ bɛ sɛ meka nokorɛ yɛnka nokorɛ nkyerɛ damfo enti waa woyɛ sɔfo a woyɛ saa deɛ wei don't tell me sɛ nyankopɔn na ka kyerɛ wo ɛnyɛ nokorɛ da saa asɛm no a sɔfo no ka kyerɛ wo maame no ɔboa hwɛ ababaawa yi nka ebi a tɛma hɔ ɛna nka ne nhyira bɛpia ba bado wo so yɛ nyame nipa asɛm a mekan meka kyerɛ wo sɔfo a wotie me anwumere yi mo a mokokɔ asɔre a motagyeja ma sɔfo bi keka nkɔmhyɛ hunu de kyerɛ mo no meka no kora na akyerɛ wo mo ha mo busua sɛ me saa asɛm na maka da sɛ metiwe paa me maame amadu ako sɔfo bɛ ne bɛtuma ka kyɛm sɛ maame amadu ako yɛ bayifoɔ ka me ne wobɛwu na wode wo maame wɔnyɛ bayifoɔ hwɛ saa nneɛma wei na yɛde yɛn ho ahyɛ kristo so mu adi akyira ma nkurɔfoɔ bi adadan yɛn ama ɛtɔ da koraa na wɔ biribi a wobɛtumi ayɛ de aboa wo nuaboa wo busuani a wɔse me sɔfo se nti sɔfo wei die na kyɛ sɛ nyankopɔn sɛ wɔyɛ yɛyi ɛna ɔse ababaawa no kura honhombɔne ampa so ebi ababaawa yi kura honhombɔne anka me asɛm wei nka me mfa ho bara ɔse enipa bi yɛ mpanyimfoɔ wɔ abusua no mu a ɔmo na ɛsɛ sɛ hwɛ ababaawa yi na ale Joseph no ɔnya akwada ɛnyɛ ɔno na ɛbɛpagya ne nuanom eti sɛ obi wɔ abusua mu na ne nsɛm wɔ bi na ɔyɛ ketewa na sɛ ɔboa abusuani a fomsoɔ bɛn na wɔ ho sɛ woka kyɛ ne sɛ mpanyimfoɔ wɔ hɔ sɔfo a woyɛ saa deɛ wei Nyankopɔn hwɛ wo ɔho ababaawa no yɛnwie n'asɛm no ba wotie ne story wie a wobɛhu sɛ wabrɛ na menim sɛ mebia ahoma no a matiefoɔ no mahwɛfoɔ nso bɛka bi eti saa woman no a wokɔtena ne nkyɛn no a wasua adwuma no awie no ɛna ɔsan fa afon frɛ wo na ɔka adeɛ kyerɛ wo chance bi aba Misro kasadin kakra ma me wai chance bi aba na akwantuo nti ni nwa ba akwa di kan ko nti me nso memla na agent no emfa mi nkobi na me ma mi ko di nkomo so se ni situation na ye wo msisi ni de no ma pon me ho okay ti right now no me ni obi ya obebie salu mama me nti ma me nko 1 year sika no 3 years contract 1 year sika me do no be ma na se ni ebidie bi kra na obenya waton wakofa na waton se na be ye nkwala no e bia me ware a omo me ye me bed omo ba fie kra obetimi anu adwana e da mo be se me nso mi bebie salum na me nso ma ye adwuma na support bi e won se na be ya me nkonko ka nche me kunu se ma misika mfa nkoma me nwia bia na se ma misika mfa nkoma me ma me de me ye adwuma me yi sika na firi me ya me botom na me de ama me ma me adwuna na e wo tiri mu no na usua adwuma wie ye no a na asetena mu odin no ka no kre wanya me masem oye sure aha de oba ye di nkomo a senka me ye me masama ka men tu kwan because ntina ahokyere ni nyina mu no na wonya me masem se na me ko ton so Sunday yenkwa adwuma ti Sunday na me ko jinsuo makwa koton ti me ton a ko yinsuo na me ko ton a na me ni nsuo ra na chim na unferi uniska ska juma na yemfele o oh me baby am de ne nam no se ohun baby am de ababa wa ye ni di nkomo yi esewani ani kwa sa oka kire nyesa me ha mani behwa ahofe kura no but enhano se wo koton nsuo fi se onim se eho ene beboa no
but anwumere wotie me wo ye kwadwofo nsa nka wona nka wo beda didi ti memma ene begoro watopre na mama obibi adi wose na adwuma sua mu osan koton nsuo kwasiada oni nsuo wura na chem na wonya bi di akwa adwuma eti na sa sika no a agent ne di wutu kwan no o maame no etua bi ana sesen na akwantuo no ho nhyehyɛ ya nkasa te no ne de agent no wantua bi o maame go tro mo nkyɛn wo kro ne so no o mo na di sika no ebre agent no nti o passport e bia o be fa bia o ma na di sika no ba to so date ni ba so obeko okay nti yenhwe ne sei saa bre no na wo amia kakra na wanya ba yesen 14 kra na wo sua adwuma 3 years that is oko 17 ana nya wo wie ya nso na akwantu no baaye nti wo kwa nkasa no na wo age ne ba yesen mi kwa nkasa no de na mi wo 23 years yes ene se na wo amia okay nti yenhwe me ba say ye sha se free ojani no they wanna o maame no frɛ wo wo bo maame amane muji tum mu sɛ yate ase akwantuo no ye be mu atu home so kakra mami afei ni ye be hye nkomo na se abusuafo aha ye Sompa 93.1 FM na Menim we ye Sompa drive udim sɛ edu dwada ye trase ye bon komo ene akwantuo ho nkomo na yidi anam produce so obi tu kwan a enye sansani na oye uti ababa wayi nkomo a kire se ne papa agu na chiri enkwada num ne maame yade abono odadem ono nso wa adwene bi se me mpese mekwa akoye bed ama be ma obeware me daache na masade me nuanom akogu be ma no so nti me pese me ye biribi eno na de no betu kwan yamfa sra kase ema mizo ha Ketios marketing for other Roma ena ede aba na meka mizo a na cha se meka anone a eye food drinks abusuafo ye wo mango one won ye wo miss fruit na ni nyina no onom ahu say yes nya de niema frafra colors dabi hwe enei meka kire wo say aye bia sese wo sa wo ye party bia wo sa wo ye nwumre menchia ora Richard menim se bia ba bia obi a utie me menim se enche wo koto badin aha ora Richard efia ye wo mu no aha ni panyi ba akono no minsi form na menchia elders ni mi no e wo horo agyageman woni elder ba akono ne ya onom ne abusuafo ni nyina nwumre ye chia mo sompafo e chia mo na muni ho a ye nso eni ho na mizo na ye de bekwa akoto akwada ni din sese de ye mizo akwara no bie so kire no abo se de wo sunkura na de mizo hye ni nsem abo se wagya isu fi se mango one no ho de papa eye kama misraw se upebi etu a 0246 270221 0246 270 221 yesan so obako a ye fa no Miza 5G ye fa no 5G na eno no eniema ekeka bom ema no ye 5G no emu bie ni ho a emwa ma emwa mema enti utie mi anwumre ya me kamfo 5G e de ama se bomodin na kokope binom na emwa titiru mema no jensin no a ewom no we nye jensin a ye fake one bi we ye normal one baby agency no ankasa nyankopon de ahye no eho ena omo ekuka niema bomu a enei 5G abepie no obi a 5G wenye bia num bia ono ma abesa num biem guarana wom grapes wom grapes fruit wom ginseng wom green tea wom na ni nyina nso no eye chase eye kama wodi anom he onum 5G a wo bema wankasa obedi adanse nya de obewie na afede esan so de how bia san abra on nya bia etikoso afre yen e 0246 270221 0246
270221 na one ye ento kese Shannon so aperativo alcohol nim aye twake to abutim di show botom na Italian na sa ensen efri ebaye ani gisam ni say ade ewom pa eboa wo eye se ontini no a emu asisi no eye helps enti ebebo modin na ayi srade ni fi bia ewo wuntrinum na se moje ba atimi aye adwuma yi offer 0246 270 221 0246 ebeboa wo ama onom a wankasa obehu say yes one aperitivo bitters na eye kama na uwia ensua na obenumu na num super ensupa me kam for the ama wo no eye new z mineral water aha we natural ukoba bia brukutu boss CEO anwumre me chiao ono de unim se aba de a ho da hwa ho tia brukutu de uni ne dada urabo aje na kwanya ni mfidie no wo de se wo hwe TV ana wo hwe Facebook hwe baabi a ye Z mineral water no who say yes aye neat na ensu a enipa bi no mu di adanse se on yare yemu mpo no onum nsu we a eboa won emo wa yare sa na package ni ye neat emusu da ho na honum a hu say yes ensu a won hia sa gi so de she fridge mu ansa na wanom aye new that natural mineral water kope bi nanom freyen ewa homa yi so 0208 183 018 0208 183 018 and 0244 620 294 0244 620 294 na order more ye de bebrel ye obrukutu junction no so ho a na ye wo na emwa ohima ye nto ayen komo no so enti abra uni agent ni hia no boshe ben wo de ma wo bre ben na mu decide say odi ni mi no be mu Africana abra mi ni hia no na o ka kira me say kwana me kwande me misika nka ho okay nti omo ho na di sika abra ne say onfa umra onfa me mara okay na me se matina me kwa o metwa me $120 okay and I say 120 dey say sha because sister no ho ne ka sai no say akatwa ne 200 say 200 I mean fan say ono na agimu 80 the agent no ha no agimu 80 and aka 120 okay say sa na ibe Sompa 93.1 na Menim enzo ne mekwa akoton nti se mekọ ne se menye sika di bia bra me maame ne menye bi dia bebi adwuma aye dia na me fa me be de nkoto obi so dia mekọ ene mekọ wow ndi mutu Ghana breben ana mudi san wo kwan mu ansa na udru 12 hours because you to Ghana area 12 and you go draw midnight 12 okay do ni agent na koy agent ne ko ja me kwan wa kutuka but ono ankobi okay enti udru krona so kroni krobea kroni Lebanon okay enti udru ho no kwan be na wo fa so hunu nkrofo a wo call mo nchen se omono mu nim se wo ba se plane ni tu a na agent na frɛ o mo se o ba na tu nti wo ba okay ti o mo ya we sa wo ba udin no particulars no bibia wo mo no aha nti ye land ye na chese mu di line so a soldiers for no gi wai na u peoples na o ma hwe to mo gine so mo hwe a no mama wo dan bi no akwa kwotenam tu wo ho a ni aba be frɛ wo se bla wo ho a ni aba be frɛ wo se bla
ti ye be fra se bla na chese ye ba be fa wa kufie okay ti wo wa ni abe fra wa ni abe fra ti udin anu apie okay no ba ti yanhwe menim se hoho a wakodru obi man so na nipa a ukotena ne nchen woni no kwaye adwuma unni ne da se wote sen enti on se toda ye nam yi no ya dwene ya koma ene ye kasa ebra wani bo mo anim no wo ho ye wo sen de ne ba utrim ani je bi be hye wu mu ana uhunu bibi a ebu wabam e wo se wadu Lebanon ho mama home kafra ene mi boss obe fa man ko fele me ni anche da anje no yo ba na be ma be ma na be fa me airport no de me I didn't na mo wani anye because I mean me fan easy because me de adwuma de vi mutu ukro mukra no ho chiro ya easy ti papa no nko na buy na woni ne family ne buy papa no nko na buy na eri no ofie okay na ne man nso ofie okay papa no nko na be fa me de me ko ofie yanhwe ukodru fie no omo wo kamo ne man wo kamo maame no wo kamo nkomo be na mudie because that time no menim se okọ brofo na na moka de na moka me be se me hu de koso omo ti brofo no papa sa bet na omo mi o mani ne me kasa sa okay French na omo ka okay tino maame no hu mi no o we kamo me kama okay because first day die obaya ade a wani bachi o we kamo me kama ade a chi nkola no so be we kama me okay ye wo wa se ne ade a chi bia obekire wadwuma fofora a we den obeye na che se wo ti wura ma no ye se wo betimi aye wuntimi nye na wo ti wura okay tu ko mo ma wan kasa wo nko awodan ba cha David na hoho a waba no woni ho na beda ana hin na se wako se no mo ate o mu fie ana na mo apartment no ma ate o mu fie okay enti ukodru ye no hin na omo ma wo de woni amagu ye omo kire so obeye den hin fa na omo kire so wo beda because wakodru ba bi ko he no omo chem se beda wo ijale already me bawo omo ka kire so obeda hin ijale kitchen ho na wan kofa da mi se omo se na mo kitchen de se mintimi na kitchen ana me ka cha mo se ijale de yenda hono mo se ya na meda tu bi se omo o ka cha omo se kitchen de na ho me ka cha mo se kitchen de yenda hono mo se da bi me esa me da ho because me from Africa already we are sipen kura na nipa betumi ahokyere be ku nipa wo na ahokyere timi de yewurawura ba bia wotwene ho a wonte ase se ehimfa ne ya bedri kesa wo fra Africa nti wo be da kitchen menim so woni choice because wakodu nti wo ye den omo ma o mattress a de be da ho I'm student mattress ne ba ako omo de ma me no mo kire me baby a me mfanto bia ho na wode beto so na efi omo timu no omo ni spare room bi wo ho a at least omo wo ma na ye omo afie ni de na me yeso so wonso na osiesie ho nti na room bi ni ho a wo fi se nko betimi aka kire se ye ma na bia ma na da ha mema da ha ye bate bia dan we de da ho a na wo hu se sa dan ne da ho kwa nkro mu yetu obi a won ntan ti na me fi se nke bia ombe ma me na oba na kwa koda sure na se bia onzo mo honum ne ba ho ne ya na mo de glass aje ho de curtains minim se bi kura ombe ma kwa koda honum baby okay so mo se baby ti danwa na register na wadwunu mu se kitchen na obeda kopem tama bi firi kuromo okay ti first day adwuma be na omde ma wo ade a chinye no na o ka cha me se
minkole bed obachira me hawa minsimfanye no okay tese na wachira me na sa na da bia meye no kozise metambe so meba okay kole bed no no ana chire wo ese ho de wa master di omunia masie ne nasefo nyina na ona usi no ma no washing machine no ho bet me kodru ye no mo fangu machine mo bi because I say Africa de e de ensa na si no oh semo hey enti omo nsi ne ma no wade ne mu bi o de wonsa okay apart from that na de ben bi na wo ye no fie ho a wo fi say sa de we de me padwuma de but e bro ma ho den so because I me be say amanfo so me bon komo ne pa if you only vampa boy nwra ho say bia obi de ne mpa bo awra ho ade sa okofa e be ho to da bia wo de so be bu fie adwaye na 3 da bia be ho just a wunya kwan say wo transi e bia enwumre be 9 o'clock no afi na ye be ye aduane e wo ho enwumre 9 o'clock afi na se Ghana abo enwumre 9 afi na bia o be invite a ho amoma ba be didi ne chance be ye gu ho de di gu da ma kula nkwa ti enu aduane ni wi ansa na wo twitwi sa chance ni zo the 3 hours krana omundi 1 hour na be no aduane na now the 3 hours na be wo chance mu na kan bo ma tan be na beda ma san sole ti na o da be time be bia 12 1 2 enti na no se e basa 12 1 2 no wa san sore brebe bia be sole 6 o'clock 6 o'clock no asole na wa hwe nkwala na mama ko school mo ko school na wa start wadwuma na omu wo day bi ho aye ma holiday say okay week yi mu no Wednesday there relax home kakra holiday ni asore ko nim enti chese from ye fa ni say Monday to Monday da bia wo ye adwuma bia sa niema no kra de niema sie de wusi ni na say timi di 1 week ansa na wasi bia de be chimi abesi no na de are tare no msha omdi kogwe bia ono uma no say bia ono e muslim tu we bia odu mu pia bontina ko bia onye muslim kwa na do nsaka aha say kula obe mo hohoro wo hu nyina ansa na wasa be wura ni fie ho sa Sompa 93.1 bia ne ma no be ma no na ni age say na be ma no wo 5 years na oba no 7 years ani say utie di enhwe ne namfofo no na ba fie ho no a o invite wo mo so o mo medidi o mo mra no obi ye bibi kire because wo ye oba se be ma eni uhia mo nkomodie ne actions create me ma hu say o mie na no nkan kire me say wo pemi but me hwa kwei se de o si ye no hu indi a onyame a onfa me ho njeme here bi na fofo no de eno no de na o mo nshada anya bet papa na mu no ka cha me say ablam de me picture Sunday free Ghana bedu ne hono mo no nya odo ma me ye te hone asamo hey asamo aba me bawo papa nkrofo de obi anhawo obi a ena na ni manu nyinyini nti na woni problem woni manu bala no oba no be ma ne de na we bet oba no na o ma me kasa kire ni to oba no de na o ma me nya asumdwe sa ono 7 years no na se ko mu kura kasa rough for di mani an kasa akwala no yes ma me hu say yes de na akwala no ye ya obetimi ama ma hu say akwala ketwa de ntina wo so ye me sa de wi ade a oye ya e ma me hu dwiri me ye na me ne so wa ba fie ho na okuta akwala ketwa to de akwala ne si table so sa na akwala ne free table no so ba hwe ho na wo ka che ne so wa say ye me na mama akwala na hwe
no man fa one joe. Dimbasa me hwe. Papa no okoye no. Edi na dodo sign na hunu se was show interest bi wo ho. Because 3 days to grind. Oba me chen straight back at him say me picture na me dey send free Ghana. E ba ye na no onya odo ma me. Ti me dey odo me. O catch your plane. So odo. So odo me. Ana o kan dey kire no. Am say bo, let me pay o. Me dey me be walo so no ire net ya. So me forget na ile kula. Asmo ka kire wono no. Na ire dey onya obia. Okay, timbasa me hwe from that day no kan sa asem ne kire wono. Me pese me hwe niema odi wa fam. Menim sa ha ne asem no ensu nyabotre. Nyabotre. Die si ye bia amfansi yen. Menim se meni udi nkomo a tofe ne udi nkomo no na menya sure so de bibia besie me. Efri da no kan sa asem ne kire wo me pese me hwe niema e koso fi ho. E pese ho. So de e bebre fi se na ire ni ho a na wa fro se be massage no ana se be da one na ire bed ne so na no wona ti ko ba sa in fact na me ho ira na me hu na emenya me ho Urate che se bibi se fi fra pro sa na so si fom e prince o matu hu de obeye o sikao ka wo pa ese ko sa ta no bet me twa me ka $500 but o se me na on fa ma me to for so okay papa ni mundie no person ne me da bet me mama ne sa kwan because nya me ni me say ka 6 months am de be ban Lebanon me no bia na da na me ba Ghana o twi no nya me de e be ka 6 months na say woni obi hia wo me say e be ka 6 months amama ba fie no me ka se nya me ni mo nyam say Lebanon me ni obia na da ada wo koy wo time na nso ana se time ne ba be se papa na tata me asa ono so ba be do me e na de obeka no mi minti okay o ka se na maame wa ka se na yire nya motre na wadu bunu me on say ntina twi eminim say utwi na bia manti ne ye dia wo se wo kodi 3 years okay ena wa be ka twi bia kire me say e be ka 6 months amo aba no Lebanon ho ni obia nada na je say from first year ekokosi be 6 months no na aka ne yvan say 2 years 2.5 years no na ni hia na me ni hia se watata mia ama me se sa de ne de me menye da bize mi nwa wa me no mo ha ne sa abra no mbe boy e adwuma na me ye na wutwi ameka so ati ase nti esa me ye adwuma na wutwi ameka ni kwan so na me da okay bize me sa no me da na wo yirin fra bonte ma metete me na wo ma metete me na efia me ye adwuma wo mu efie nyi fie onko am sa de me kwa bonte wo ma me fie me ko ye adwuma oba ma me fie me ko ye adwuma oba nwa fie me ko ye adwuma tese na chasa adwuma me be ye na chasa me me fa me ho me ba afode nsa fa me ho nsa me ba afode nka ho enti me be say ye hwe first day because oye be ma wonu na wo fie correct wa lock pono oye be ma no ho den chen wo correct me be say me hunu ne ye course first day de ye course se emfa hwe nsie me se ebia se wo yire wa force no wa dade de bi ono be kwa kwada bed no so no afrew se bra me na se wo ka se da bia go sa no be ka chiro okay ti wanyero me amada se ebia wo hye bathroom a wo dware wo ho a no abie no wo no wo sole anopa o mo ma wo nwale agi se enumre ukoda amaka so munsu obesa na so ye oba na basa na obu nsa wo yeden Sompa 93.1 baka so say within 30 minutes anasa 1 hour be a change pardon munim munim sa ba no onya onu ndwale sa
Oh, sɛne ɔmoyɛ no wɔ no saa na nso bɛyɛ no wɔ no nti amada sɛ bi a wo hyɛ kitchen wo yɛ aduane ebi a wo hɔ a wɔne nam hɔ a na wabɛ so mu wabɛ moa obi kura wo no wafam saa deɛ ne bi kɔ so sɛ ebi wɔ hɔ no ma wo gyina wo wɔ kitchen hɔ no na wayɛ sɛ ne ɔba bɛso mu no nti wogye wo ho a ɔka kyɛn sɛ wo mpɛ saa na wapie na akɔbi aduane no deɛ ɛyɛ ɔbaa no na ɛnoa na ɔnoa wie deɛ ne adwuma ɔde bɛgya wo deɛ nka ɔma wo noa na woyɛ w'adwuma koraa nkɛyɛ okay good nti saa deɛ no kɔ so ne ba wo tirim da sɛ ne yere no wobɛbɔ na maneɛ sɛ sei na wokunu yɛ me meka kyerɛ sɛ meka kyerɛ ne yere ɛna ɔse sɛn na ɔse ne yere no ɔnyɛ obiaa meka kyerɛ no koraa ɔnyɛ obiaa saa asɛm a na ɔka kyerɛ wo no no okay nti ɛyɛ dɛn na ne yere teeɛ ɛyɛ dɛn na ne family no teeɛ ne yere no ɔno a na ɛka kyerɛ no bɛrima na ɛka kyerɛ ne yere no sɛ wɔyɛ dɛn sɛ ɔpɛ sɛ ɔware me na meka na ɔka kyerɛ ne maame nso sɛ ɔpɛ sɛ ɔware me na meka Lebanon hɔ na mese memente ka sɛ meyɛ dɛn anaa mesi dɛn bɛtena kurom ase na wowale mewie no sɛ wo yere no ɔkum a na meyɛ no because mego supermarket ɔno na bɛdi m'anim de makɔ ɔbaa no megotɔ biribiaa ɔno na de me bɛkɔ menim ha baabi a na ɛyɛ dɛ no awale wei de maba bɛwale nti awale wei sɛ deɛ mentimi nwale nti bɛrima no na ɛde to w'anim anaa bɛrima no maame frɛ wo ne yere no ɔbɔ wo ma amanneɛ no deɛ ne kɔɔ so yɛpɛ sɛ ɛhu ɔmo baa kitchen hɔ nti ɔmo to dining table no na me gyina sink anim a metwitwi nkuku na ɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ me ho yɛ ne fɛ nti ɔpɛ sɛ ɔwale me ɛka no na ɔbaa no kaa sɛ na ɔbaa no sɛ me ho ɔfɛ na mese daabi ɔbaa wei ɔfa me ho adwuma ahwɛ ne yɛ a menkɔ Ghana bio anhwɛ ɔmo bɛku me nti na mesuro mese daabi saa adwuma no deɛ nti bɛrima no deɛ woamfa wo ho ama no da woka nyame so nokorɛ ba wadi w'ani wakatua ka mu da ɔmpɛ sika no ama me wo sɛ dɛn ɔmpɛ sika no ama me for 2 years 6 months na akɔyɛ adwuma no are bosomi bia na ɔmo fa sika no ma wo sɛ bosomi bia no na ɔmo de sika no ma me sɛ mede akɔto me wardrobe no ɔmo de ma me nim nti one day bi me wɔ hɔ ana ɔmo ani nwa baako baa fie hɔ no ɛna ɔmo frɛ me sɛ ɔmo ntimi ne me ntena bio okay nti mekɔna me sɛ ɔmo ntimi ne me ntena bio mu deɛ ɛna ɔmo fa me mmra airport straight na me mmra Ghana ɛna ɔmo se daabi ɛna ɔmo de me kɔ efie furo nti fie no ɔmo de me kɔ mu no ɛhɔ na yɛ mɛma nko ara na ɛti fie mɛma maako sɛ ɔsɔ ne nadeɛ a ɛne ɔno so adeɛ bi ɔbɛyɛ a so ani ngye no ɔbɛyɛ fie na ɛmɛma maako fɔ na baako nom kɔkɛ ɔnom wi saa nom jɔt ɛne wapira na kyerɛ sɛ aha ne asɛm no nti ɔne so ɔmo transfer wo firi wɔno no fie hɔ ɛde wo kɔ saa ɛhɔ no na akɔto mɛma fɔ nipa ɔnom wi kɔkɛ nya ɔno kora nka saa de na mehu bi da hwea sagu ne nsɛm sɛ na wɔ hwea ɛsɛ ɔma transfer wo deɛ ɔso wokɔdi sɛi ɛhɔ mekɔdi 3 weeks ɔso wɔ saa fie hɔ ɛhɔ no deɛ obi asɔle a na ɔkɔ no adwuma na aka pɛ ne ne ohia kɔkɛi no nko a wɔ fie hɔ nti wote hɔ a na waworɔ ne ho na wayi ne bɛrima aba sɛ tafere ho nam si boo ɛnɛ deɛ yɛ amutu ɛnɛ yɛ nnɛ sɛ ɛnɛ deɛ sɛ menya nkwa kɔ me kuro mu deɛ a na kyɛ sɛ yɛ nyame because baabi a mabɛduru yi deɛ nkɔwuo ne nkwankwa nta afei na mate deɛ ntia na wosu no ase kafra enso awusia adɔfo bɔnwom bi wɔ se baabi di hyeɛ ɛyɛ no akɔyɛ baabi akɔ a so obi nim obi a saa na teɛ hwɛ baabi a afei de yɛ pia no de nakɔto na nipa wɔnom koke nom wi sanom zigareti anya hwee no saa nneɛma miɛnsia baako bɛfa no adwenem enti oyi ne bɛma ma wo sɛ tafre a deɛ na woyɛ
because half one so one wo first kind so de be wo en ha no ti o force me say me fa ti me yekan ma no na o de ade na si wura de o say me nyenti bu fu na ko twen seka ti mi ti no so na asa mi ame na kira no na mambo asisi wonum say mi anga famti me so me ebo because of say ye wa dwuma nti ko fa seka no what did shout no so mo say no to free wo o tu nwi no free ho na me left aha no hu ne sa me homa me te ho na me de me nsa kan be mu se ase moja fi bi awrade ifro just say me ndo no so ti o yes I do know o yes o ko rade na me de vim bi pono no se mi dwane Sompa steps and so boa so bo me papa obu tietia bo me tietia me bo mia chechira me de me to kem no tena me so se ponko na ka na eko awurade enso ababawai sɛ wotie me anwumre ya sɛ bibi kakra wo nsɛm aboa no ma me wate ama masu anwumre enti wiase koraa na nipa abɛtɔ mu enti mahu sɛ me brɛ no yɛ akonti ɛwɔ sɛ me speedi me ho kakra enti o yes I say odi ne bema be hye wonum no a wampene no ena obu tietia wo san de to ka mu a sa bre no what the pepper spray yede many way pepper spray o miyanza odi gu ho say no waja yo be 5 minutes na mani ba akọ we no translate ba akọ du gu me ho nam ne pepper spray me no ma na o mu yi ma me de ko no ko spray mu nyina pepper spray na me asema wo kan pepper spray no enye bibi keke o ye ono odi gu wani me hwinem just oh alright easy enti wodi upie so do kwan sa e ba sa na me de film so da bi ne on tra ho wo nkwa me pie ne se me wu a na me kɔ me nyankwa nso a na obidumfo bi so me nsa na ɔde me kɔ airport na ma ba na ti me pie sa no na wono me bie pon sa na onu hu ni na obɛkyekyere me nan na me nsa na ɔde me kɔ to kem na ɔtena me so on transit ni so ɔde ma hye on that seat ni baby ani de nan esisie no na ɔde me hye ho no no te me so wo na seat ni da ɛna car no na ɛkɔ na hwana na de car no kɔ me boss ni nwa ba nesa oyonko ba ete car num ɛna ɔno na etwi car no ɛna ɔno te wo so yesa na ɔde me kɔ police station na police for na say me nya hwe ti omo family coffee because the omaye me no so omo mom na ye chi omo beta say me makoye hoho ni nti no awurade obi man so na e ho no ofre ni nwa ba akọ so me family coffee ni nwa ba ne ba no be family coffee no Sunday bi me ho sa na o se me nko me nsan nko na de maye ho de na me nko de na mo family nko airport no o se me nko ta kiza me se me nko na ono so de by force trim me preview no to no pun di me mpa bwa kwa na ye wenku 19 na na ehye me na onzo ko yi me to e kwanchen na no munim so ye nipa na to ko yi me to kwanchen na bag no so no ma bi anim te me ntoma sine de omo fagum sada nse me da bonten ma de echi de me ntoma na se ho na me da so de me lucky ni se sa tam no na enye runs
Then get rain season there when get on the. Didn't say for 2 years, 6 months, I'll cut a hono. Usika no crown san kamba. The Quabe na faso bagana. Tino, with the one, BBM is a menko. I'm matching by 5:30. And I'm a farmer back. Nay, you could like nay. Nice, machine and sunny saying I'm a channel form. And I may go. And I may go. And I may go to me, Quana. Me who are soldier for being a call honor. Saint Gabian or Menim. Yeah. Anka, me drew one almost upon me. Oh. I'm so dear, dear. This and yammy bum because near doing their drew and quanta. See, but two men who said, any pemmy no be about being an error. Obana de one Cassam who knows Sam, you can a beman. The Busamo bro from semi free, and I'm so me free gun, and I say, I free gun and up at dinner. I'm so mom and it's no map on me. This meaning baby, I make one I'm now. I bear my fro behind so no I lit into my family coffee no no de me coffee. So no so de me coy no. And no Mamma no mammy so jolly. Then you may move free. Yet you ma buy no. No baby se busamia. Yes, I near drone dear. Ghana and a member. No, so Lebanon for be. I'm the no free Ghana. Oh, Tom the no. Homa high on Monday on what's on. That. See, I also met to obey 1 week, 2 weeks. Obana Samengo. Mingo, here I make me baby, I make me baby. Thank you, Munjame Quam. Oh, Obana Pamo, Miss Sensi Abon Timbi. Just I made a baby, I make be a near Pamo me. Why, blaming yes, she. See, Obaganache. Bagana 2014. Is all dying. Yeah, my daddy. And ya cry. So, baby. And it, Madame for Binet and Sanic in the bar. No go pay jolly baby, no my patch. Kakranka cranam to the num. Tis a human ben away. 10 minutes a year we campaign on orange and I'm sad. I was here for brain or yasso. If I say me be a homano. Ababa one yes answer in way. Sompa 3.1. Kopeka cry or nene ma menini no pity. Baby I be no. Anumre utie me e bi kura wo baby abetimi aboa na obenya baby di ni trato. Onim 3 ye, onim 3 bo. E bi kura wo ye master bia. Opo bi kura ma na hwe wadwuma so. In fact, enipa one ne atena sesei no. A wo ye work and pay won ho no. Onyi ni boni aye. Enye wono a ka bi akoma kuno. Sister, Yankopon nhyira wate. Menim da. But meba be pe wa hwe. Ababa we wa ye menu ba. Me be se wo utie me. A wadi machi ache. Me be se wo ye bibi ma ababa wa we keke. Ade bo ame. 0551 931 931 0548 931 931 obi kura ho mpese obekasa wo but was bia off me pese me frɛ 0244 80 9641 0244 80 9641 na wo mo bia boa no ema me yenkwa ahoma no so hello Oyema Hello. Hello. me wa joti me nka Hi. okay mami ntio The patrol, the more case, woman dying, I am permitted for 10 years call. Or do you have a mocation of the enjoy Bassabassa? Woman dying one step into a soul of Hannah to make Pia. No one knows how for a shell of Hocasta. And your house is planted, dear Sophie, and easy. The whole thing in I am a prayer.
me da se baby adu ni de me pa mu ambebo no ama me pa mesra munye bibi ma baba wa we ma me wate me pese ni nsap cha say na me raho hello mami good evening nyame adom okay you Ghana, quase bem, Ghana. E eu disse Ghana, eu disse Menton can ye now what I have for 0244 no producer be for why okay ababa we will say pay bibi money hello Emma yes sir Margaret. Yes, sir. So, if you don't have any Baba, also call this same thing. You never buy for now. Mate, asemo. Obia jatum say a hodi okoba ayasem. But situation akabe 15 minutes. Me pese me nyam mo bi di boy nuaba yi. Anya fe na wom say obi wo ho be pese obesre obema ne bibi metiase. But when you baby could da, be obi wo mantria baby. Hello. Good evening. Good evening. Oba. Because asem na ni America no, ni Kobe. No crepa, but me de them and Omanta keme. Okay. Ni mom de na yere na na di mani. Never 2021. Fra. Lebanon. Mate. No crepa nti ya fa number na omode mobile money na me mane kakra. Okay, Mate, me da no ase. Ohima. Me pese me ma wo de wo number to dwa. Sa o number e momo number. Me ba che otie. Wo ye be ma nye pasem. Me ba che o mo na de be bo ano ma me. Nye me pe wasem na me pese me ne wo tena na me no. Enye ho ne yadru. Mami o number no wo trim. Ana wo kra wo nkai. Ana manfo be how? Huh? David. What am I how na say what you ntimi nchichire over na wo de akofa mu abai. Eti what the phone number no tudwa na bi obi be send bibi asiso de ama. Wa say we nu abai request. What number na say? 0543 51 You mama mama din trungu so mama why bia na abrochire phone bi create on person mboa no. Hyase ebiem. 0543 51 9992 me ba cha osisu biem. 0543 51 9992 ndi obi person send momo ma wa edin be na beba Cecilia Kunadu. Okay. Eti me pa cha munye bibi nguso ma no sisi ama me. Why? Munye bibi nguso sisi enguso ema me. Yiba mo fa number no to so se da ba ya metimi asi number no so. Me pese o munye bibi ma no. Yenko ahoma no so bi. Hello. Hello. Nka won so. We kuma se de ni o. Ya du taw ni enko. Tofi na min sraw. O komi ana wonya akoda what happen. Wame atoma wa transfer na wa city birthday okay adu. Ya, Menim pa o chena. Na yemi aba na number na wo dia tudwa no. Ma peke number no. Okay. Eti dia kakra bi am so metimi dia support mu ya no. Tofi wa say me so me ye. Ate me da se muni am owi mra bi na time no abiti me momfa nche me. Hello. Hello. Hello, Tofi. Yes, sir. Me pa jo ko je taxi driver ni. Ajo, mami ntio. Tofi, aka number nka e be say we the emergency. Me send me there. Aka mo yes donation nka ba no an. Amo dia magel, yes sir. Say dia ho so maybe e ba tell obey. Abi, what Mesramo. What me say? Me munya gidie o mi mu. Me say. O de obi apese o send no on send man no. Nia yensa beka bia no. Ye betu ni din wa ha. Why?
Mate Tofi. Me that's CP. Hello. Hello, Tofi. Good evening. Good evening, my dear. My son, I'm here, dear. Already at the mobile pa mamintio. Tofi, my journey, me do what you were saying. Okay, my job mamintio. In fact, the lady Memira who Mira, we end up by what brepa, and I mean, say, when I hope on to be spending when you yam, I want a brab, a free netting queen. Na said ya wakano yeni na yenso kakrebi ebenye and yenso ye de bemano therefore number na odi atuga hena be na bia anko kwa send pe mo say Timati waju amati mema nati kwa anko di bro nya ye kremo enye nu ntire de number na atuga mate jo papa di collections me Sompa boy ona ya ona why mate me bacho number ni 0543 519992 0543 beba chochro 0543 519992 sisiri akunadu ene beba send bibi wo de 1 cd 2 cds 5 cds 10 cds hundreds bibia wo bia no send man mama why pa chopi yenko ahoma no so hello ame Pacho, good evening. Good evening, Obapa. Pacho, me and Nathan more camera, who pass it now for the medium consume better has yamfo. Hey. The same thing. See, I pick a number never one. Mate me da si. Actually, I had that deal. Sa di we hun komo pa. Hello. Yes, sir. You so. That's a father in that position. Okay, Mamintio. I don't want to say the same management. What's the The same management. Pacho, Kajuma Ben Wadaroma. That's a father make us. Oh, okay, father. Okay, father, Asafo. I didn't need to make it Mate, father, me da si. Father de mini unti. Mini no, Asafo no. Hello. Hello. Me bacho number ubetimi asend bibia si so ama no e na me bobo yi 0543 519992 0543 519992 sisira akonadu e na beba hello sir Yanko Moto watch for show. that's it p Yana Duncan, master official about. amen I think that's okay. After that, now we're Yan baby, I'm right. Yes, you want that kitchen. I will see Africa. Africa leaders. Some somewhere they should bow their head down in shame. No, omukura say no the transit eji money. No over home bay. I can't let that go be here so to say I tell them about to approximately and let no conflict you will be what time. The two share to come in and Mate woni aye mo bi mra bi misro na wo de be head nya adaje aka bi before ho asem. Misro we de mbacho munti o. Anya course obe frefre no. Mesi sendi bibi fama no. 0543 519992 0543 519992 me ba cho onya ba bi dan ka me pe hello be muntie pressure misremo mese mon send bibi mfama no course na e ba no so na no den ma unim ma body no akyerew nti ehia sa wo frɛ no a confirm sɛ won zaka okay wo pɛ sɛ wo frɛ no confirm am from so ni ho ba men kasa mon frɛ no me say number no ye 0543 519992 0543
519992 edino abeba Cecilia Kunadu aha eti bomoden na send bibi emano na mesrew ketewa bi ensa na me de menya kora no a ebia obi ewo manchua bi o ba bi a opese opeba bi ema enua ba yi eda na menim eso no me de matiefo ene mahwefo de menim mu dada de mutimi yo mo peba bi ma menua ba yi na wate minister aha ene me organist for me no okay on birthday ane tau na yenkona Emos Mensa. Okay. Emos Mensa. Ne yo awoda. I mean, cause Emos Mensa they say okay. Where Richmond the J Mensa. Okay, where Richmond. Emos Mensa ni. Okay. Na no a friend Dr. Strings. As I said you see me Strings and Sano Bopa. Okay. And then awoda Emos me awoda pa. Okay. And Richmond ono so your friend Rich Keys. Yeah, Rich Keys. Yeah. We na da ye bie Sompa no. Obemi ayewa so ewa ha no. Ono so ene na woda Rich. Me mo woda pa anwumre mesiaw na ya tena se. Mate. Abusua for course in the bar na eba. Pressure na di o. Me wa cho number no upe ebia wo issue bi. 0244809641 0244809641 me pa cho me nkan kire o se send sika fa so o pese o send sika ma enua ba no a eno ne number me dia ma wo no 0543 519992 0543 519992 na mo mo enua ba no e ma me ewiase ankasa no ahokire etimi di nipa kopie ba bia yempie enye sansani no woyo ne botai ni se opesenka ni papa wuye no ni nuanum num e wo nechi no otimi ye biribi boa ele de ni kopie Lebanon na mani hunu no oyima mi ye wie be sorry program no so o bibia pesa o kachira dofo a etie yen a ompese omoboa wo aseme na opese okachira omo ne mpesa mi kachira omo pesa omoboa me ne se so omo omo bia omo mfiri omo ko omo omo ame na Nyankopon be hira omo bibia nso a ode ne kakra wa ma mi bia Awurade Nyankopon be hira na nam Awurade Nyankopon hira wo bia so mo ya asompo no mutie mi nyame hira wo bia nyame nka ho wate amen zema fo akaminu ama ho na menim se nyame be ye bibia ma wate amen abunya fo munye bibia ma menu abaye wate namba no neguso no akasima mi ensa na me sorry show no so call de me mfa call bia bium but ebia wo mo bi which me afre 0244809641 producer na obedi nkomo wonso a akwantu de wakopie baabi na wadi amia wasase we so no wo de free producer yebenya daje na wonso ya bonkomo na ya chewsua hunu ono de wakofam no menim de wonso kofam ne wiase ayirira wasembi etu obi fo a Nyankopon be hira wo 0244809641 but ope say oboa yinua ba ya 0543 519992 0543 519992 ebia na ope say oboa yinua ba no a number obe send sika asiso no na mum ebia ope honkomu bia offer 0244809641 producer eno ebedi nkomo meda yima ene ni team ase omo ene boaye ena e ko Facebook medi ade Tofiakwa minister IBJ ene ye production ede maami ya be science so hia 0543 519992 0543 519992 makrao